Ebusuafo me mo bibiara kwa ba edi ba ADUMASA TV eso megide se Nyankopon adom obia ho ye se mo hu se ne mesi magwa idea na se ne ye social issues a metade be so mo ADUMASA TV eso anende mesane mehene ba akoye sinkunya se ne ye de ebremo mediane amaboat ma George na obetimi afreme amagina na ene de asema se ne ye da epono no so eye da Lumba se ne ye ne ho nsensema se ne ye trendi wo media ne so afa na nyina abrekwa da Lumba etofom ne de se ne ye ne ho nsensem no enya nkodai kra na ye great Ampong edi nsem bi ababeto abonten afa ye da Lumba ehom eno nti na ene mene mehene ba ko peye si akonya se ne ye be pese sa nsem na se ne great Ampong edi ababeto abonten ti kame ho ne ehye dwumadie no ase ohene me akwa abon ya ni amini aba na megidi se nyame adom ho ye o nyame adaro ma me ho ye de bade ase ebi etiefo tie obi apese ohu udin ankasa be pa na ye de be hu yo abonten de ye frame Jona adusai na ADUMASA hina da Roma na esi ano ma ba ne chedom hine chedom hine bia nso se Oheneba nti me ye frame Oheneba Kofi adusai okay nice na ena de meto mensa fro ewo medwumadie yi ase enye bone ye great Ampong na se ne odi ensem bia ba bonten afada de Lumba ho se ne ye nyina anim da Lumba eda ne nsabonkum so ne ho nsem bebre na efa media ne so nam eyire no mienu nti eya akoso asewa na odobronin de bia ntokwa ne court sensem bebre na ne great Ampong chese abrekwa woni da Lumba na omoye anyonkofo no sese omo hwibom no da Lumba ka che ne se omo busuam ne se omo ni emema dodo ewo ho na eya akoso asewa se ne ye ne yire panyi one ne tena ye no sese one na anwo mema dodo nti okwa akofa be ma foforo okwa akofa oba foforo na ne one na wo emema akawunti we yasema se ne great Ampong e de aba beto abonti na sasem na great Ampong kai ohene usomzen se be maka se okope be ma abana emma mema abana busuamu a asantimu no be ma woche be ma owo a ne ba no emfiri be ma ne fie enu nti na mema ye kwa aware a ana ye kware oba asantifo ka kire be ma ne se oba no nya ade a onfa mra fie onya ka o be ma ne fa no enye bibia se awom se be ma owo a owo ko oba efam nti se oba ivi oba kura no se owo mema nko a oba no timi ka se masiashi di nti oba ka se na siashi ne se oba bia pese owo a owo oba ebi se oba no owo a ne ma no eba fie okay me kata sesi e sabe me ma mi for France kokobe ana me papa su free kokofu ana se asuo ho asaman enso so mi free me ma mi enti me papa wo me no wo ache wo ma me ma me enti se great Ampong e ka se da de Lumba ka se okope emema na angiso okofo oba foforo a mi hu de enti a eno ne enti ase no me enti ase papa ne enti ase ne se da de Lumba owo ekowo mema wo eko oba na waware no efie emema no ma ono no side ho ono no ho enti mi hu de enti a great Ampong o kan sa asem no na ni nche mu no me de besi bia na wo asamfofo be kan fa great Ampong yo ohene we de me ma wo kasa ne nyetenten me wo video na send na great Ampong wo this asem no ebetu dwanti abusuafo umiyenkohwe video no embrasese yeah eti wo court na ye wo fa hu nto no ehun fa na wo te konya so ne ade nyina no ma mi misa wo ne kremu nipa na no ohwe no oba hard working woman na no tini chehwe no o can ne relation with the person chira there be one kind relations obisa no na the memusa na me nkomo ni mi di mema nkomo okay no de ebia me to discourse but me to so aka because mema sam okay ya me waka che me se ni fie mema ni ho mema sa because na ma me ewo mu mama yenu be ma ba ko pe ne wo fa nso
ne nana the same thing nti ohun sɛ ɔno nso bɛwo yɛ no ne kɔyɛ the same thing no sɛ no bɛma baako no sɛ saa deɛ no ɛkɔ so obusua no mu a mɛma bɛdu baabi no bɛma ni hɔ nti wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛnya ha kakra no mɛma de sɛ deɛ yɛdi nkɔmmɔ sere yeah that is what it yeah mɛma bebree saa na me nkɔmmɔ a no ɔne me di a yɛsere ɔdwo ɛwɔ sɛ menya bibi kakra ha na ne nyinaa yɛsere yeah nti na ayɛ sɛ bade sɛ ɔka sɛ ma wale wei na meyere nie deɛ wanka bi da yɛnanteɛ mu nyinaa no he did not utter any word sɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛ wawale maame wei but nkɔmmɔ ɔne me di yɛnie ɔpɛ mɛma mɛma ne ne fie that is what he told me yeah Ebusuafoɔ ha anti video no ne yakɔhwɛ aba no sɛ na great ampon ACB castle no ɛne na yakɔ akɔhwɛ aba na wɔhene wie ne nyinaa akɔfa ba yɛ ne nyinaa no wotimi hu sɛ odobroni na wɔsɛ busuafoɔ no yɛ ne dan odobroni ne akosua sɛwa no sɛbi yɛmfa ne sɛ Lumba kora to nwum bi sɛ ma yɛwura mfi akosua sɛwa ma hu obi a one obi asha brabo ase say ye ka obi a Lumba ne sha brabo ase a Teresa no so yoba ono so that Teresa bobrese that Lumba yere odi kan Teresa you obi a me kra me no kasa sesi you know me ni ne ko school awo abrepo Teresa no what bo shen so anso so edru ba bi no Lumba ni nu jaye aware okay ansana echie no kra Teresa eba bewu nti se akosua sewa ana se obi ka se Lumba bonyum se mo yere mfie akosua sewa no kre se ne great ampon kra aka odo ahyase efe nso so se Teresa kra no Lumba timi ni jaya enya mama se Lumba betimi ne ode se akosua sewa ntam atete nti ohene mese busawe nti ususu se e wo se odobroni wonya bibi efri that Lumba hwa wo hwe ni mu nana abekwa wonya yire ankase ya anwore na nhye ne kawa bebre de nti ameka de bebre ni se enipa se wo yare na se owuo ehunahuna wa aho na hu adofo ankrofo na eka wo me de bi nto me yase bibi kura de dada nchene ene ema o maba no so wo hwe na to wo hwe ara se wonya wo ho a otimi yam pentua ba bi fodi yi concert ma me hwe pentua fiko ti senchene no na o de fra wadu anim enti udi na no na ese wo yam niema so enti ema ni bi wo ho a ana mema ni bi wo ho a awore duru ba bi a sikasama ba mu no na adwon foforo eba aba nipa adwon enti adwon foforo betima ba akosua sewa adwonum awabra Lumba na no na yare hwemu no ene abrabo no awieye sabe ya ohoi me bese mabu obi din mi hu sikani bi wa ene wonya no ho a owo scavators ene bulldozers nyina ne yire na kwa America akoko hwe abrewa bi sabe abrewa ne Americani ana Ghanaian ko hwe no o be wuo no wo gaja pa din na che Ghanaian no entama sabe ni kunu no afa ho ayeye abrochire no yete sabroni bi ho a woni obi a owu a otimi de na dapade eche ne kraman ntinana odobroni e wo se wonya bibi efri eye that Lumba nchen ana na mintimi hu se odobroni that Lumba ye ne ho ade ana that Lumba anye ne ho ade emra kwan so de wanye ne ho ade ayese wanye ne ho ade a eno no nche se wontimi nya bibi afri that Lumba ho ho ade ye no enye se wo de nsan ko a koma abusuafo na ye ho ade ye oba kra se wo ne tena bosumi nsia na wote wodam wote nchen a wo yere ndi so odobroni atena Lumba nchen ahwe no akopum se wowu woni nsem a odobroni wo ho kwan se onya Lumba ejapade ni okay ohene me dawase ewo na sisi na yele no mienu no akosua sewa ne odobroni asendie amafo bebre na so odobroni ye side check pisa o mo chese that Lumba anya ne ho ade no mo mienu hwan pa na nke wasekuna no ye de ma no fise odobroni ne oba that Lumba yare no wote ne nchen ana akosua sewa nso yobi a endie emra kwan so no
Dada Lumba e ware no but na oni Dada Lumba enchen to momie no hwan pa na fata kuna no je di kan no ye musi ahun se kuna no ene de na kuna no ye ma hwan ye kuna no ma abusuan ho ye nye kuna no ma de wawu wo hu hwe ye Lumba ye kasa wo she fridge mu oba oda ho kwa ti se dua enti kuna no ye ma hwan ye kuna no ma abusuan enti abusuan no na eje enema anase ukuna na wo ye no wo ya kire wo mu ana abusuan so no edi adanse se omunua omuba omu ofase no ana papa no wo yare no wanhwe no sabe se wonyini mi onu kura no otan wo muntemu a anase awolja wo kura wo muntemu a wono wo ba enti se wo yare no o se wonya edo bi ema wo ma na edo no bi aka be ma no do de ayewo empenifo se eduru mebi a ne ato ne nyina egu enipa yare a na de waye nyina ye de che enti mimom de senia Lumba yare nyina efise Lumba yete se wadi awuduo aye fa no poison no Lumba wanya hoodin bio en ko bi di betu dwa se fufuo mu na se ne Dada Lumba eso ye de ma no fam nti sabre ni nyina na Lumba yare sabe se ye kan se Lumba ankohia kohia se wa abuchire no ware no dia nege se Lumba na be fa kohia se wa free Ghana ha e de no ko German aware no aye no ho ade e wo nkrata semmu ma kohia se wa gitum se Lumba eye kohia se wa eye wedded wife Lumba aye no na se Lumba yare na wa mehwe no a me hu de nti a wo se Lumba ajapade akro nya chefa wo enti onsan fata se obeye kuna no na medi kanka no ye ma abusua mahu oba se bi ni kuna wu a kuni no de enema ba abusua se wo munye esi nti se ekoto se wa de enema ba na abusua se wo munye a eze ekoto se wa se mo asa kofa ba court seminar no ani ben pa no de ba Lumba yi ase asimo eze wa kofa etwa kan beto woni Lumba abusua ne wo no ntem eni paso obi du kokoto a na ompe wasem no yo tamfo nti mehu di nti a wasa kota se wa eye kuna e wo Lumba yi ase asimedase na esi ana hene se Dada Lumba eye ne ho hyehyɛ nyina mo de betu dwa se 13 fe se abusua panyin na zene eye Dada Lumba abusua panyini o chese 13 na eye ne be de ebe kosum na abusua fo nkaye ne bi nso chese o mo ne nya adwene e was 14th eye next year March na nko so mo ye Dada Lumba eye na ho no be kire wadwen sen na afa ho se eye good se was baso 13th December ye this month na senka ebusuan fo ni nyina ya adwen ko no mo de ko next year 14th March an kebeboa de na beboa meti yi me ye hene na se be yeru na kan o se me de ye de meyi amansan musuo abusua pani na abusua no ewo no ti ne yetu ne din abusua pani nti se abusua pani ne de hye wu a o na ye nhyehyeye se bo bi kra de to nwom ye nkora brum o se abusua pani efra no kuntunkuni o de ko jan aboniti so atase na ke se abusua pani na ye ayie nhyehyeye nti abusua pani na efra na abusua aka kira wo mo se enedai me de hye no me ye na yie enti se bibia nsi kwan wa obeka se o ma abusua pani enye yie no eda me fa 13 fo no na o bibia esi kwan ana eno no pa ho de a obia ntimi esesa eda abusua pani ahye se ye de ye Lumba yi a eye 13 fa ebe enti me ne abusua pani ya adwen na meta na chi nsoso se onye yie no abusua sen ye ne hene ni mpo amenyan wo eye misho yi so e kan so ne abusua panyini Kofi Wusu aka Tupac eye adwene pa so no na ye abusua panyina oda eye Dada Lumba na abusua fo ni nyina no nti de obeka ana ewom ti papa shi de oye ne kra de se enkosi hwe ana se ne me hene aka ne sesie na ohene ye de anu di sem ebe wie yes de nkomo twetwe ni nyina ebe wie e de asempoti na obeka kire Dada Lumba abusua fo
asen ye abrebi asen foforo beto media ne so fa that Lumba wonya ne baabi ekono the American say di kan no papa that Lumba wo enti abusua no eni ayire no mo no ede pote pa no mu pe ye se metima kan brofo no ya ezi bibi de se vigor as ede be a that Lumba wo ya mo ye ewiase nyina ye bi German for ye bi American for ye bi Ghana for ye bi enti se wunua oyire o papa awu wa bo modi wa bo brother enti se na mo so no enum guase ma mo enti mesre that the Lumba na busua onua ma no yeso obi di papa shi papa shi no onya busuani waya adamfo na adamfo ntimi hyehyɛ obi ayi ho hyehyɛ enti papa shi oni twaka bia even kura no sɛ Lumba busua no kura no eye meeting papa shi oni kwa so obetie bi enti sɛ papa shi no oyɛ saa nyama na onyai na onwene wono so ada obewu no obenyu obi ama na sie no sɛ bi ewuo de obi abewu na de o sie wo no ɛno na aka ti sɛ busua pani agina sɛ de hye no obatoto na chika makama umuye mwa no na onsiesie Lumba chi na enyefe ebusuafo ha na brebe makwan me de social issues no SNS ne ye di nkomo fa ye great Ampong asmo de betu dwa efa ye that Lumba ho se that Lumba so hia emema bebre ayede aka ho na ne meneme hini besia egwa na sese yesua de bebre ayede afemti ha na brebe makwan ame de ya no disem no abawie ye meso ase video no be like no comment na wahye se na bra no bia benya bidi abesom mo e wo ye ADUMASA TV eso makra mo ye besen hye bi